mɛdin dedade frid daddy Fred nyinaa kɔ abaa Eba the announcer newspaper so dwumadeɛ my life. live e, wɔ facebook the announcer newspaper so nsɛm a ɛɛkɔ e, so ɛwɔ e, ghana e, na mede brɛ mu nti baabi obiaɔbia no wɔ ho kwan sɛ dwumadeɛ no wobɛhyɛ ama wonnua aɔbɛn wɔ no so no wanya bi ahwɛ na na adodankwa akufu e, ado ɔnoara ne biological broter ne nua bɛma yɛ e, adward akufu e, ado ɔde atodwa sɛ ɛyɛ e, kontompo yɛ e, basem sɛ amanfoɔ bi apɛ kwan bi so pɛ sɛ wɔn gu n'anim ase na ne nyinaa ne sɛn deɛ abɛtɔdwa ja, ɛne sɛ ɛɛɛ uh, wɔrabea nsɛmtwuro ni bi aferɛ na obi a san ɛwɔ kilasi media ɔne ekuo bi wɔn ɛde ato dwa ja, sɛ na n'ado dankwa akuffo ado ne nua bɛɛma ɛyɛ edouad akuffo ado ɔsɔre a ɔno deɛ presidantial jet yi jet a ɛyɛ ghana man panyini fakɔn nine hundred ex. Aye ah, presidansial jet amerebi atwa mu ɔmampanyin kofoɔ atɔɔye sɛ ɔmampanyin bi a ɔbɛbɔ ɔman mu bi abetumi di akɔ baabi a ɔde ɛkɔ no na ntia abeto dwa ɛkyere sɛ. Saa mmeranteɛ yi anaasɛ aaa uh, bobi ansan ɛne ɔmo ɔmo aka ɛnsɛm ɔmo de to dwa no sɛ. Saa presidansial jet no nanaa akuffo ado ne nua barima adua akuffo ado osorio a ẹnu wani sẹ w'otu plane na ọnam wiase na ọnam eh no, ha wo de, na w'ogi n'ani na w'okọ na w'ọba ẹnu na ọdi ayẹ ni private jet a beebi a ọbẹkọ bi a ọdi ẹkọ na asẹ mi bẹtọ odwa no anya ọpanyin yi dẹ efi sẹ na sẹ ọdi to dwan sẹ bobi ansani akuo a ɛka ho ɔm'agu n'anim eh, ase ɛni ti w'asi wɔn ɛwɔ e, court 10 million ghana series damages a w'ogie firimu hɔ wɔsi nsɛm a ɔmo kaayi ni nyinaa yɛ nkontompo na yɛn nsɛm a. I've a good and I say both local and international. We're a businessman. I will know what the nature now. So and, so, and same way, yeah, but my dear, but you now. ama ama na ɔne ɔmo ɔmo na ɔne no di dwa nyinaa no bebree kura a nsɛm ayɛ basa wɔm a kyerɛ sɛ binom gidi ekura mu wɔma no no ɛyɛ aka akyire saa so na lokali so ghana so ebinom so kaa nsɛmfa no ho a ebi kuuu na anim ase ebi kaa nsɛmfa no ho a enim ɛniti ɔpanyini ɛde ato dwa sɛ wɔn nhwɛ sɛ n'anim bɛ gu ase ɛnam ebinom sufishɛn grindinɛs diliti no wɔn nhwɛ sɛ n'anim bɛ gu ase ɛniti wɔasiwu ɛy� Sáà ní a na ọ oh, yẹ yeah, program náà no, ẹ yẹ eh, Kwabona Bobi and sa uh, our class media group ẹ na uh, the executive director alliance of social equity and public accountability ASAP ẹ ní uh, executive director of a group called good governance and advocacy group Ghana wẹ̀ si wọmọ ọsọ wọn yẹ program náà no, uh, citizen show twenty nine may nna wọmọ ẹ yẹ ẹ sá program náà etu wẹ si wọmọ ten million ghana cities sɛ wɔn gu n'anim ase asema, e no. se, before, babo, ntene, uverify, sa, na yisa asam a abɛtɔ aduane no ɛna na ɛda bi ayɛ ayɛ ka no sɛ woyɛ nsɛm twerɛ ni a before a wɔde asɛm ababaa bɔ ntɛnɛna wɔ sɛ wɔ verify saa wɔ asɛm a wɔde reba no na sɛ wɔbɛka asɛm na de tuo bi so na the formation of character e, bɛ ma yana ɛha dwenni ebi sɛ na e, naana e, do dankuwɛ kuffa do na yɛ Ghana man pɛnyini na wɔbɛte nsɛm o twɛ gu sɛ ne nua sɔre a jeet a yẹsi peresident ne ministers ne gavument officials edi bẹ́ẹ̀ yẹ ọmọ edwuma na ẹnu eh, eh, na ni nnua di yẹ no private bizinesi de a nedese nka ha adwene etu na naa n'adunua no di aba sẹ ẹyẹ nkotompo ẹyẹ ninguaseẹ ẹna ọmọ ẹgúnu nti nyadeẹ sẹ ẹnukurubia wà sẹmúu nti ghana fún de sèrè gaade wọsi bọbi ansa ẹni ọmọ a wẹsi wọmọ na ọmọ mẹra na afta ọmọ bẹ tù yá 10,000,000 ghan sidi si no wɔn nsa mɛpaakye wò na yɛn nsa n ristire nniɛmɔ sɛ wɔn bɛ twa saa nkontombi ɛte saa ɛdi afa ne ho nti asom a abɛ to dwa no yɛ bɛ di akyire na de ɛwɔ mu biara no so no yɛ di abrɛmo ɛmiripa mu no yɛ bɛ kɔn mu nti details nafe yɛahwɛ sɛ ɛɛ sɛni sítiɛ na asɛm mu no sɛni sítiɛ fakɔn nine hundred e xc presidential jet yi. mapanyine pe, dada akofɔ pɛn so 20028 ɛna ho sɛnsɛm bebree baayɛ na aircraft um wɔ mo tɔɔeɛ no uh, motɔ no according to report kyerɛ sɛ wɔmotɔno 37 million ghana series 37 million dollars ɛna wɔmode tɔɔ aircraft no 37 million dollars na ɛfa e 16 nnipa 16 16 sita faa

ono onfa presidential aget yɛ noadwuma ɔmfa nkɔ baabia enti obi a da form unsem, tode, so bonte, you know, e form nsem e dia to do so sɛ wɔde presidential jet aget nenambɔnte no yɛ nkotopo nti wasii ɔ mɔ se court ene ɔmɔ enka no me the daddy fred sɛdeɛbɛi mede dedade frid bɛdam nyinaa sesɛ m joineɛ adwumadeɛ nomɛhwɛ me live e wo facebook the announcer newspaper e wo facebook no mirepam noeaka biaa no e de na abrɛ m namhu sadeɛ siiɛ nti reprt nos A businessman and biological brother uh, to President Anadu Dankwa Akufo has dismissed claims that he uses the presidential jet for his private journeys. The businessman has filed a suit against uh, the class media group, a journalist, and two uh, panelists who made those allegations against him. According to him, that assertion is force and a product of uh defendants malicious imagination and were calculated solely to de uh to discredit his integrity and to bring his name into a re uh, dispute and as a result of that he has sued them 10 million ghana cities uh to pay and i'll follow the story and i'll bring you details about that in no cost my name is Adifred. thank you very much for joining me here on the announcer newspaper Exactly six, 16 minutes past seven here in united states of america massachusetts to be precise thank you may god bless you have a nice time bye